Adom FM. Ana Yajo ene die na wo and that's what I say Ghana eda na Ghana dadie na esese yehwe niemba bi na we kura de we de memfa nche me na afumi mu enti na wotwe me ba de me mafade no ebe ye Ghana fo ama mate ase mate na enne no me de mu be free enra niemba bi a me de ba Adom TV so the radio so na Ɛsɛn obi a oyɛ sɛ bia ye obi a obodawuro na obodawuro na nia ohene ɛwɔ asɛm a na so ohene asɛm a ɛsɛ ɔde ma ɔmanfo no ɔno ɔde dawuro no epi abɔnten eduhu sɛ dane kɔ ho no wɔ ba na anim sɛ asɛm fra hemfie ɛna ɛba nti ɛsɛ wugina hɔ na wutie nia ɔbɛka ebi ana ɛyɛ akwankyerɛ bi a ɔhene nya so de money manfo ana bibi mpo na ebesi se ye da ye ho so no ne kire se Ɛsɛn no na beba bebo de ama na woni busa se na tobiri bo ho a Ɛsɛn no ya na obehunu na wawia na mse ai se eyade a wawia unse oro na ebebo dawuro no ohene de obo de kire se osom na bia na wo bibi ayira bibi ato no akwa himfie akwa akoboso no a chere say na we betua we wa hemfie de ko hu Ɛsɛn no na onkobo dawuro no ma won so bi a open ntem okre enti wa ko hu Ɛsɛn no de wa kan so na giwe ya na ya na wo de ahye ho enti giwe na wo de ahye ho no so ono so bi a debu ni nyina akora no e bi a na kapre kora na de botom a oni we ode be ko bi e wo kwa kofiri enti e se de sika ba de botom ti odu wa ba say bu bibi no bi say usika wa sa de o kan se minister na je wo se feri wo se oye bema why bema enti sika na obeyi ama no de opabia o de bema nti o de bema ho so no na wasi mu ache wo ba no wow enti je se bia eye de ebro so na ye yi dawuro no to nchen ya ye wo nauta ya je se dawuro na ebo ho eye nta okay enti eye nta no ye bo no konkon kankan na eno no ye de from manfo enkankan merima se ebia bibia ba se bi obi ayira ne yekohwe no ana se asem bia ba putupuru na ese ekohwere mu eno ene ye de frɛ mema enti bema bi obete se dauta ebomu no ba bi obia no na wafa ne sekan na okɔ ba bi ayehia se de be ya okote asem no na etwa se esese yekohwere mu a na ese wukura sekan dada na waboa ne ho awie sanse na uta na kyerɛ ne se oba no ense so oba ne nsapan okre enye se ye na wokɔ kan se mema momfa we ni we mro tonton sansan no a ekɔ ne kyerɛ ne se so fa ne sekan na odu a ba bi eso ode ko bia no na odi so na ye musa tonton sansan ne eyi a omo na uta no na se de omofa si bono na ekyerɛ asamo no se de obesi fa bono no monsori o ye kɔ monsori o ye kɔ enti ye kɔ no esu hu se ye wo ba bi ekohia enti wo ma o se kan so a na ho na wo kɔ na fe ya ka asɛm na kyerɛ se bia asomasi ayira ana wo kɔ afuo mu wa ama enti ye se ye kɔ de ye kɔpɛ no na nye ye na abɛsa da wo ho se ene mam kɔfa m se kan yansa na wo de esi so ɛna se ye na uta no to nkyɛn a ye wo twene nso phantom from no nso ekasa mbema nsɔre monsɔre o no edo oden monsɔre o edo oden ne kyerɛ sɛ ya wakono no enti bia edom a ekɔ akire no ene ye bɔ kyerɛ won sɛ won na won ho so enti na de odi dom na nim no on se ya kyerɛ sɛ wate sɛ de twene na ekasa o se mate ase enti bia oba yɛ sɛ mo am wo he no momfa ne sei monso a maduru he no monso momfa ha na mo kokoduru dua so masi ase a na ma twɛn monso mo koya moto nkwanta na ɛda hɔ na monso mo ntwɛn na yentie ni atwere ne bɛka bio na fe yetie de atwere ne bɛka bio a ne kyesa fe de ɔno nso bɛma enhye bi ato ɔno sa fe de monkonkomanim de mbɛhyia ne bia no mo ne fansie on fire no monso ha de mbɛhyia ne bia no mo ne fansie enti na
ɛnɛ deɛ sɛ yɛtumi yɛkyɛ fo kura na obi hwɛ no yɔnko but deɛ na biribi ne hɔ saa enti no ane sɛ yɛbɔ na uta ne saa ne yɛbɔ fɔntɔn from no a baabi a waduru biara no woyɛ bɛrima a ɛnyɛ yɛ na wokɔ fie bio ne kyerɛ sɛ wohu sɛ ato mmarima adwuma enti ɛso wokɔ na woba na wɔne kɔ ne wɔne ba a ɛna fɔntɔn from no wɔne gyina hɔ asa akyerɛ nea kwae ne mu wɔne kɔ yɛɛyɛ ɛne ne wɔn aba biriduro no ɛso wɔn yɛ ma ɔmanfo no ho sɛ wɔn wɔ mmarima wɔ hɔ enti sɛ biribi ba a ɛmaa no ma wɔn nsu pii na deɛ bɛba biara no wɔn bɛkɔ hyia afei ansa na yɛkɔ ɔhene anim ne akɔ akɔkyerɛ no akyerɛ sɛ dawuta suuyɛ mmerɛ adeɛ fɔntɔn from so kasae yɛkɔɔyɛ no nso no yɛaba yɛbaeɛ no yɛbaa no anigye so san sɛ yɛde nkonim anaa deɛ yɛkɔhwɛ no no yɛnsa aka no anaa mpo yɛkɔɔyɛ no na watoa nananom nanso amu no ne yɛsɛ yɛyɛ no bia yɛayɛ ne yɛabɛka kyerɛ ɔhene ɛwɔ ahemfie nana meda se